Deuteronomy ti aduasa miensa. Na yei ni nhyira Nyankopɔn nipa Mose di hyira Israelfo ansa na ɔrewu na ɔka sɛ Awurade firi Sinai bai na opie firi Seir ma wɔn ɔhran firi Paran bepɔ so ofiri akronkronfo apidu no mu na baayɛ ogya a ɛyɛ mmara ma wɔn wɔ ne nifa mu ane ɔdɔ ne man na kronkronfo nyinaa wɔ ne nsam na wɔn deɛ wɔboaboa wɔn ase na wɔtie w'asɛm mmara na Mose hyɛɛ yɛn Yakob bedwa agyapadeɛ na ɔyɛ Yesrun mu hene ɛda a ɔman no titire hyiaeɛ na Israel musuakuo nyinaa hyia faako no Ruben nya nkwa na ongu na ne mmarima nso nyɛ ketewa na Yuda nso die nie ɔse Awurade tie Yuda ne na fa no kɔ ne man nkyɛn ma wɔn nsa nkoma no na yɛ no ɔboafo firi na ho hiahiafoɔ nsam na Lewi ho deɛ ɔka sɛ wo nokora ne wo han wɔ wo ho teefoɔ no deɛ wo sɔɔ no hwɛɛ Masa hɔ na wo ne no ham Meriba suo ho no ɔno a ɔkaa wɔ n'agya ne na ho sɛ mini wɔn na wɔammu ne nuanom na ɔpoo ne mma na wɔdi wo nsɛm so na wɔkora wapam wɔde w'atamudeɛ bɛkyerɛ Yakob na wɔde wo mmara akyerɛ Israel wɔde aduhwam betua wo hwena no na wɔde afɔdeɛ amuamu abegu afɔrebukyia so Awurade hyira n'ahonyadeɛ so ma ne nsa no adwuma nsɔ w'ani bobɔ wɔn a wɔsɔre tia no dwonku ne wɔn a wɔtane no na wɔansɔre bio Benyamin ho nso ɔka sɛ Awurade dɔfo bɛtena ne nkyɛn dwoodwoo ɔkata ne so daa nyinaa na ɔbɛtena ne mmatiri so na Yosef ho nso ɔka sɛ Awurade nhyia n'asase ɔma no ɔsoro nepa obosuo ne ebunu a ɛtrɛtrɛ aseɛ no deɛ ne owia mu nnɔbae nepa ne deɛ asrane ma no fifire mu nepa ne tete mmepɔ atifi ne daapem kokoɔ nepa ne asase ne ne mayɛ mu nepa na deɛ ɔte nkyɛkyerɛ no mu no ani sɔ ɔma no mmra Yosef atifi ne ne nuanom mu hotuafoɔ no mpampam ne nantwini n'abakan animonyam wɔ no na n'abɛn yɛ ɛkoa bɛn ɛno na ɔde besunsum aman nyinaa guo akoduru asase ano na wɔn ne Efraim apidu no Manase mpempem ne no na Sebulon ho nso ɔka sɛ Sebulon mu ani nye w'adifire mu ne Isaka wo ntomadan mu wɔbɛfrɛ aman akɔ bepɔ no so ɛhɔ na wɔbɛbɔ trenee afɔdeɛ na wɔbɛfefe ɛpo mu mmorosoɔ ne anwea mu ademudi a ahunta na Gad ho nso ɔka sɛ nhyira ne deɛ ɔtrɛ Gad mu obutu hɔ sɛ gyatabereɛ ɔtete basa ne mpampam ɔno na oyii deɛ di kan faeɛ na ɛhɔ na wakora mmarahyɛfoɔ no kyɛfa na ɔnam di ɔman no atitire mu ɔyɛ Awurade treneedeɛ ne n'atamudeɛ wɔ Israel na Dan ho nso ɔka sɛ Dan yɛ gyataburuwa ohuri firi Basan na Naftali ho nso ɔka sɛ Naftali a ani so amee no na Awurade nhyira yɛ no ma fa ɛpo ne awuhuru asase no di so na Asa ho nso ɔka sɛ ma wɔmfa mma nhyira Aser ɔnyɛ deɛ ɔsɔ ani ne nuanom mu na ɔmfa ne nan mmɔ ngo mu dadeɛ ne kɔɔbere nyɛ wadaban sɛ wo nateɛ no saa na w'ahoɔden nyɛ obi ni hɔ a ɔte sɛ Yesuro Nyankopɔn ɔnam soro di boa wo ɔde ne kɛseyɛ nam mununkum mu tete Nyankopɔn ne wo tenabea na aseɛ na daapem abasa no wɔ na ɔbɛpam w'atamfo w'anim na waka sɛ dwɛre wɔn na Israel bɛtena hɔ dwoodwoo Yakob asubura no nkutoo ɔbɛtena aburo ne nsa asase so ne soro nso bɛsosɔ obosuo nhyira ne wo Israel wɔn na ɔte sɛ wɔ ɔman a wɔanya Awurade mu nkwagyeɛ ɔyɛ wo mo akyɛm na ɔyɛ wo kɛseyɛ nkrante w'atamfo bɛwae ama wo na wo deɛ wobɛtiatia wɔn sorɔnsorɔmmea so